Ahwɛfoɔ, mema mo akwaaba de ba Emergency Ghana TV so. N'ano yi na yɛ papa de n'asɛm bɛda MFK. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ, obi atɔ ne kaa ama nipa no ayɛ n'adwene sɛ ɔntua ka. Watwe nipa no for good 2 years. Nipa no ayɛ n'adwene sɛ ɔntua sika no ɛmfa ɛmma no a ɔde bɛpie mu ɛwɔ fidie mu ha se. Na ɛnnɛ yɛde update ɛbrɛ mu, nti yɛn nsɛm no, yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no na yɛntie mu nsɛm sɛ sisi a no, nipa no a ɔtɔɔ kaa no ɛwɔ yɛ papa nkyɛn no, ɔde sika no aba anaasɛ ɔmfa sika no ɛmma. Ɛhyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na ɔde comment nso aba comment section no ase. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ. Mpakyɛ pɔmbɔkɔ deɛ, yɛde Nyame ase na na wodu case ɛba bɛdan yɛ. Agya, san bɔ wo din no na ɛka yɛ kakraa bi na yɛntoa so. Mpakyɛ, me din deɛ Enoch Bɔte. Nyame ba ha last week sɛ obi atɔ me kaa, watua mu n'aka bi na ɔmpɛ sɛ obetua, nti case a mene ba last week. Last week da bɛn a? Me ba ha sɛ 25th, na yɛ Wednesday, Ukuada ɛna abae. Bɛrima na yɛfrɛ no sɛn deɛ ɔtɔɔ kaa no? Ne din de mi efi kakra. Wura fi obi ɔde o ka kyɛ sɛ sika no ba yɛ n'agya bɔ ɛte wura fi de ɔde o ka ne sika. Mebakyɛ, kaa no ɔtɔɔ yɛ n'adi mfie sɛn? Mfie 2 ni. 2 years. Ɔhyɛ sɛ bosome sɛn, mfie sɛn na ɔde bɛtua awie? Bosome baako. 2 years watwe naa 15,000. Kia Rhino baako. Ɛgya, mpakyɛ, osika ni nie. Mpakyɛ yo. 15,000 Ghana cedis, abusua ni ɛna ya. Matwea brɛ o, maame. Matwea brɛ. Matwea brɛ. Ɔntafere n'ano nkyerɛ wo. Ɛgya bɔ ɛte kyɛ sɛ ɔmo akyekyere sika na asɛ cocaine, asɛ wii toa sɛ eba wee. Osika ni nie, 15,000 Ghana cedis. Wɔafi abɛgye ma dadi na ɔmo akyire ayi 15,000 Ghana cedis. Ɛgya, osika ni nyinaa ni o, osika ni nie ayi. Pagya kɔ soro na kan aha, pagya kɔ soro aha aha. Ɛgya, aso. Aso. Mpatsɔ, aso sɛn? Aso 15 million, 150 million. 15,000 Ghana cedis, okay. Aso. Deɛ mɛka ne sɛ Nyame nhyira mo. Amen. Papapapapa. Na mehwɛ na menim sɛ ebia na yɛ ntorɔ ba me ama bɛhu sɛ dwumadie no nyinaa yɛ nokorɛ a sɛnea moka no sa pɛpɛpɛpɛ ɛna ɛte, nti Nyame nhyira mo paa. Manfra pama ne nabadwafoɔ nyinaa ne mpapa ɛda Nyame nhyira mo, Nyame maame, me nuabaa, Nyame nhyira mo nyinaa sɛ moaboa ma me nsa ka na mehwɛ, because mfeɛ 2 a na manante ho ako ho a na sɛ mede na wɔtwe na me nsa aka. Nyame nhyira mo bebree. Amen. Hello, good morning. Amen. Morning. Bɛrima, mpatsɔ, apɔmbɔkɔɔ? Nyame adom. Mepatsɔ, wo na wotɔɔ Mr Boyte kaa no? Mepatsɔ ayi. Wo din ne de sɛn? Me din de Aboagye Samuel. Mpatsɔ, sɛ? Mesi me din de Aboagye Samuel. Aboagye Samuel, alright. Na ɛwɔ mu sɛ wɔbɛtua sika no ba wo make request bi sɛ car ne documents ɛmɛka wo nsa, right? Mpatsɔ ayi. Eti esi a document yi kuta mi na oyere a wosoma ne sɛ ɔmfa sika mmra na nka ɔnye document waduru sɛ hwi bɛkwae o, oni ha. Well, me na me ma ne kɔ daa hɔnom. Na prɛko a berɛ a wofiri baabi ba kɛde ɛɛba Kumase abɛgye adeɛ, woammɛdu ntɛm na adeɛ kye da na adeɛ kye wo nsa atumi aka prɛko a sɛ hwi bɛkwae ɛna atumi ma ne kɔdaeɛ na kaa sika na ɔde kɔɔeɛ mpo no, wɔntumi mfa nye hotel bi nna wɔ ha, bɛrima. Ɛyɛ nokorɛ, me na me maa no kwan. Yɛka nsɛn nipa no a me ne ne yɛ adwuma no, ɛhɔ na ɔwɔ, nti me maa ne kɔɔ ne yere hɔ kɔdaeɛ na meyɛ sɛ nkɔ nkɔda guest house wɔ Kumase, but na ɔsɛ ɔno nso nim obiara no, ɔno nso suro na so. Ee, mo ho ɔnwanwa o, prɛko sɛ hwi bɛkwae o, sɛ hwi o, nyansante bɛkwae o. Alright, anyways, eti mipakyɛ, wo paper no yɛyɛ tumi gye to a na yɛnsan fa ma Mr Boyte mfa nkɔ, wo yere nuru ha. Mepakyɛ, ɔmo nye nto hɔnom nti ɔbaa no bɛba abɛgye. Okay, mepakyɛ yi o, mampakyɛ ɔsɛ. Meda mo ase sɛ mo nso mo atumi atu anammɔn na yɛn nyinaa koro yɛ aba yɛn ntam na obiara bu amfu obiara. Meda biara ase. Mepakyɛ, ɔmate, nti yɛgye wo nso wo document. Samuel, edin a ɛwɔ document asɛ Samuel Nto na mihu o. Ɛno yɛ Deɛ ɛwɔ kaa no pepa so anaa? Ae, kaa ne pepa no so no. Ɛɛ, nti ɛɛ, mmere mu no, ɛɛ, me, mɛ, mɛkɔ papa no hɔ. Okay. Papa no, mewɔ ne number wɔ ha. Mɛkɔ no hɔ ne yɛakɔyɛ change of ownership. All right. Ɛwɔ kaa no ho. Mepakyɛw Nti mate. sɛ sɛ yɛkɔyɛ na biribiara yɛ wei nso a, mɛma mo ato ase. Mepakyɛw yoo. Nti yɛregye krataa no ato hɔ. Sɛ woama yɛ tumi sɛ yɛtumi gye to hɔ deɛ a, yɛregye ato hɔ. Time biara a wo yere anaasɛ wo a wobɛfa ha no na woabɛgye wo car documents. Wai? Mepakyɛw mate. Meda Yɛda ase. Mister Boete, Nyame nhyira wo. Meda mo ase paa. Okay. Nyame nhyira mo. Yo. Ahwɛfoɔ meda ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ na yɛda Twedeampa Onyankopɔn ase sɛ yɛ papa nsa atumi aka ne sika na nipa no ɔnim sɛ ɔbɛtua sika no nanso ɔpɛ sɛ yɛde force bi to ne so ansa na watua sika no de ama yɛ papa anaa na ne nyinaa mu no yɛse sɛ sisi a no yɛ papa nsa atumi aka ne sika deɛ a na yɛda MFK ne ne team ase sɛ wɔatumi ama yɛ papa nsa atumi aka ne sika because na n'ani nna, na n'ani nna because na ɔnni gyidie sɛ ɔde n'asɛm abɛpue mu wɔ ha sɛ nea ɛbɛboa no ama ne nsa atumi aka ne sika nanso yɛtumi aboa no ama ne nsa atumi aka ne sika deɛ a na yɛse aseda ɛna yɛde ɛrema MFK ɛne ne team na papa no yɛnim sɛ ne ba no chance no deɛ ahwere no nanso biribiara nka akyi. Woanhwɛ a na chance foforɔ a ɛbɛba no, ɛbɛsen da ne ba no nyaa kane no. Enti yɛsrɛ Twedeampo Nyankopɔn ase sɛ obetumi abue another chance nso de ama ne ba no bio. Yɛnim sɛ first one ahwere nanso second one yi deɛ ɛbɛso akyɛn first one a ɛbaeɛ. N'abusua, aha na mede mo ɛbɛsi na meka wo sɛ aha egu so ɛyɛ Emergency Ghana TV ɛso. Hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wode wo comment nso aba comment section no ase. Edi a megye so a ne Kɛkye Maame asi ɛne se n'abusua yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Makra mo.